pay de na do nam. Anopa de be baya enye bokosa. Obi adi me yere ama mani abre mitirabom. Sasen. Oba me ware ikusa sini ba. Ewo boko. Mi hunu wo Kumase ha. Na mempe ohaw bia o masetram ntino. Mi di na chi. Ene ko ni kurum. Efre o pusiga. Oduru pusiga obesa akọ na kuru ase. Na ne kasa no mene nishiaye no. Me mani nua bema a ode ne kochea no se we ye me nua bema no. Ye ko ne nchen. Ana me ye se me de empratwen de eyade a mani nye ho. Na ono nso achirichiri me mete enkran. Ana me be hu no me fie, me bra pani fie ewo Kumase. Enti me be hu no saa bra nso na me so me ne yire. Ene ko ba se me bra pani no yire edi ne ho adanse a kire me se hwefie ha kakraka maami ono a ne ba ha osiesie ha ede maye. Enti se oso be ware dia ene na me kanfo ababa woi akua asha ede ama. Enti adanse die ne ba musa na chese menya ahotoso ewo oba ni mo. Na me nso so me boaboa me ho aye medan bi ho adwuma ewo ensanwam. Enti me yese ko saa na tie dia meware no. Me ne beko na busuafo ewo eye boko pusiga. Enti yetu anamo saa ye kokoduru ye no mente omukuru mukasa enti no eye ne ho ade ye no ni nua na one opapate no ono na ye di sika share ne nsem ma ne kototo eho ne emanyina. Enti me ne mabusuafo firi Kumase ha eko eye boko yesi boko ene high car ene ko pusiga ekoduru pusiga na chese eye ekura na se ho de car ne ntimi nko. Enti omuma yi moto ene tratra so ne nam sere no so sa akoduru eye ekura na se ikokoduru ye na chese papa no so ye konkra bibia akonti wasiesie ne ho ene ye de ne ho ade ye no ehyehyɛ so te ye ne ho ade wie ye ena yesi mu se ye ba. Enti bra ye ba na oba no efie hwa na o se miti eye me ya ye konso minua ba akwa amene ne ko e no ye doctor ena me nso tachima akrampo no sabi ye wo me nko hoda. Enti oboaboa no se nke se awia no ebetimi ama makonya ohawa na se mu bibenya ohaw. Enti wo ye ya na odi enro ema no eni sim se ye beba besen na ya Kumase. Enti ebeduru ekwem na chese oguso e complaini ena ye die. Enti that day ni enti ama amedu ade echi ye ni sim ye ba beduru ye no na chese ohaw no kwa na ekoso. Enti enam so ma ye de ne ko konfa no chi ko hwehwe ni tinim se de be ye nhunu hwe. Enti ne kasabu no kokoduru se afi de ahoto eba kakra eni esimu a ye ko eye enkran ba bia metie no. Emfinhia numachi ansana Yankopon adaroma ne ho to no. Na je se wari ni wiye no mokon yare a emfie nu. Da na me ware na yare na sha ase wo nfie na ye ko. Woni ne tena twempena kakra ansa na mo ware. Mutene di sen ansa na akoye ne ho ade. Mi hunu December 1st April na your birthday and I'm koye ne ho ade. December to April no mo antena dembe na watwe bia da. Ano de no oba me ho. No ba otimi di be sen. Oh otimi be di be bosome. Bosome no wan se oyare anase bibia hye ba bia. But the moment akoye ne ho ade woni krom na. Eno an o start complaining miti. Ne ho anto na 5 years. More than 5 years. To aso. Enti adu achi ena me kon na yaresa ne ho to no ewie ye na madam fon so ye eye ensanwom kuru bi ho ye fo kwaf kurum ho hene no mene na neka taxi me ameka say me taxi driver. Enti obedi hene no ena nam so ama me so me beto asase ho ena ono so ekonya ohaw kakra wo na hene mu. Enti oba no ho to no kakra no ena nkomodidi ano so ono so ontiapo ene nam so a de call baby a oba no okokonya na hoto na oba na hoto no kra me nim baby portia ifire bae because ye wo me no sofo kra me gina ho bin call no so mo mpae ma me da but ewiase oba yi akuya yiti ewiase se konfo malamo baby a akuya yale ntime koy
because of me koye ne ho ade na menim amamre no se de sitie enu nti ebra ye kohia ya ye aware no ye no efie no animu na efie no animu ho ye oba no ho ade se omu pani a odi omu animu no ewo abusua animu no eho na wuye no yesie no nti meka na se haya ke beka se esiye ene ye oba no ho ade medie minim enti bra eduru ba bi yarehwe no baba mu bui ena menua no benene kosusu ho ana o se opanyi menua no meka na kore wu ma kiro bibi sei eni wum ena awale no so enye ya santefo de ni bi ye de moa emoja ena ye de ware ye ena ba bi nso a ye aware no na ye omu pani asie ye muso ene ye enti apam ena wa ye de wakono ho na kan sa kire ye menua na oye doctor ni no ono na kire mu kire ana ye se ono te kasa no ena o kire mu kire o se ye de moa emoa ben a me pa so me wo ho akokọ akonfem udwan akokọ akonfem udwan ena last one so na ye aponche nti na wo de koye oba no ho ade nti koye no sa aponche ne akokọ ne emoa no omje ye no wo mu twa moja no wo wani ma hu se ye twa gu bibi so ana na me kire wo ensem a ewu mu no okay die di nka ebusa me se ebusa oba no wadi ka wo miensa opapa no ye friend amore eye amore asem ena meken dia amore kan ye ena meken o se akua dia awale ye di nka no me na me de ehyew ema awale ye na de etoso idie eye wo no akofa na ba mi bisa o akua papa yi ope no obusa na sa amprensa ena ogitu mu ane ena yi akokọ ena omu ka omu frɛ omu gidi anaso omu mpanimfo a yegina omu anim no sa abre no honhum mu ena omu twa akokọ no omu ka omu frɛ omu sesen se omu bo nsamanfo ni din okay omu ka omu krom kasa omu bo nipa ni din no omu ekeka omu nsem wi a no omu twa akokọ no no omu ato akokọ no atwene nti sa akokọ no bo na tabam sa omu atiniti afiri so ade ukoye oba no ho ade anase muko dani dua nipa cho omu amamre na se eye ho ade ye okay na mente ni se bia duabo bia baba bi na moko dane but na ye ne ho ade na na moye okay eti akokọ no bo na tabam na se obutu ho a ne bo kohwe soro a na omu abo omu nsem me so na mabọ me nsem bi na wo bo nsem na atekasa no asa ne emumu a wakoto obi a wo kasa cheze kasa no mo ka no nte eti aboa ne bo na tabu ni mu a na so dai ya na o ma bo mo nsem na so abo nsem na cheze nananom ayede o ma som no ma san afa aboa foforo na ya o ma keka ensem no eti de edi nkai a o mu busa akua be men de edi nkai ya ne yede ne ma wo na de we die wankasa na wakofa ndi na ba ye bisa akua ope no eno sa prensa eno gitum se baba magiatum me pe no me anam de ne ba ene etwa akokọ no ena akokọ no bo ekohwe soro ene ye nyina ye bo ye nsem ene gi aba ene ye to aso o mu bisibisa ne nsem bebre ene ye to aso ekopim se ye hwie nsem bebre ne bi ne sen me pese me hu nsem a ombisa no ye to so o mu san bisa se akua awale a wokwe unim se sese be me ebe ye wo ho ade ewo kusase amamere mu na kwa awokọ no untimi ensan ma efie ha se wagya ya ware abiem sabi be ma no se owuo mpo ene beba be ma no wo ho kwan se wo pe okorabie ansana waba bebo ya bane anaso obefre ye obetimi apa okorabie ansana akiri no wotua na mo abaye nim esansa de mo kono kumase boko ene enkrade emuwa omu ka sa asem ni wie no mu san twa aboa ena oye dey aboa no esa apagya ne nan ene ne yam nyina hwe so ena omu bo ne no so mo san bo mo nsem na chese meti ase asasem na papa ne kan ye no opa kire sese ono oyire no ewa kwantum na nyame mfa nkwa kire oba ne firi mu a wo tumi se wo kra no timi sie no ansa no abebo abusua mane ese mo de hye na wu sa na mamre ne tie na asem nkyire mu nyina esan se mente kasa nti me yire na nkasa akua ono na azeba no ono na kire me mu
ana me nua no nso so ekire eno ne ye time ana waye ne ho ade no nyina awie mo kwaye ne de wan kire o se amamre ne sei na eniema be ko ba mo wari wie no obe kire o se de etue mu ni ko krom ho no moa no me de minim se mi ko nyina mi gidie ekire me se emoa no ye moa ye de ko che abusuafo no na ebia empire bi a o mo abo amaye se de ye de snap ne pa cho sa pepe na madwini mu ekire me madwina maso da se sa mo ani nyina no ye kokum wo mu e de aye sacrifice ama ahonhom bi age atum ansana ma ware ne wo mu se kasa ensem ni bi wo ha wo mu ka nese ye twa aboa no nese amfam pa o mu sa ka kasa no foforo na ye yi aboa no foforo asan twa kopem se aboa no bo ebehwe soro okay ansana ya boye ensem na ya age atum all right to asoma me eti sa ne ma we nyina course wie ye no ye ba oba ne complaining se niti eye ne ya no me guso na yarehwe emunu duru ba be in fact maba mu bui se de how ena makofa e de ato me ho si oba na nso gina manim ka kire se papa sisi de o ware wajai na me de awale etwato ena ye me ni ba bia akọ so akoye me ho ade ne de mi wo bi a eye wo dia mi ni bi a eye wo dia ana me gitum aja me de me ho akowura apamni mu ayede awie enti obay hu beto no wie ye no ana nana no ema ya sase me de ni tukwai ekọ ba bi a eye ba bi a oba no kọ ya eho ena ye ba bi a ye twato a ose ne ho aton de nti ameka ose no yare ne enimi me ho timi improve se ampa na asanya no kure eho ena ose ne ho aton eye namasa ye frɛ opanino alaji wuti udin a enye dimbone ena mebo odin se oho ena akuya ba ya oka kire me se ne ho aton enti bra me kurom ho hene no ene me di nkomofa ono so yare ho nam se o me yere biaye se no kɔ ya ne ho eto no enti se be ya me nso betimi de waye dai akɔ okan on so gitum mu ye hyehye ho a ye bɛkɔ enti ebre ni mu no ɛso ye na nana kɔfa ne car me drive ene no ne yere ne ma akɔ enti in fact car no me tena mu no me hwɛ car ne condition no ana me se na okay die entimi nkɔ ba bi a ye kɔ no because me drive more than 13 hours non-stop. Enti car we intimi mfa yenko. Enti montena fie. Na me nkotu me car na me yusuo no. Emfa mra. Ko me car ne de mi ankasa. On se sa ensem we nyina na be ma kasa na ten. Eti mokoi anansa manko. Simple enti car yenkotu mra no. Ye na ye ba ye no. Ena na se ade amaya ama no. Obeche ye bibi. Okay. Se be ya me so me wure mfi da. Ena omae dakro ye wo ho no frɛ se asase bia na opeso de maye no sabi kasa abaso enti kakra bi wo ho omae asase enti yenye so bibi to kwakye ya ye container nya na me ye ne ba rasia aye oba na akua asha na ne ba ye frɛ no rasia me yire no ne ba ena ye container no ena edi si so me mo me de bo aye ma hoden ene blocks aye di twa container na se eno akire no oba ne wo ho eye adwuma ye nimu na mu se oba no ni su ene ne ban no ka kire me se okoboko akofa buru nkate ene sa ne ma na ba na afoforo aba abetu akoton it was started say adwuma no first no okwa osima no pa anwumra the next day no akodu no aton ne ma no owia no asan faka the next day no aba afeduru ba bi no timi kodi na awotwe mienu bibu sansa akuya de na ekoso a o se sese niema no ho ayede ayeden enti ho na me hu se ni subai asesa bibu sansa na wokwa boko ho no minim se wo abusua o maame papa side o mu fie ye friend openino
ani de bi hura fi din kakra ewo to de to asoma me wo se wasam no ahu hwe bra se wo ka se wo kaka edin ni san de mani nyina je se chena wo se ye bra ni suntini to de twetwetwa asoma me why e wo twem se oye adwuma afi me hu se ne suba ya asesa na afi me hu se one mema foforo edi agro eye enda emu asem ewiase nso unkyere obi a untimi angina ho enka sesi ana sesi enti dakro menene te ho na me nso so eba sa na madwuma nyina esei afei mahu se me anka se me nipadua na ohawa start ebem ena dakro me frɛ eno ne ye wen na o sense se oyire ne fo wachi eno no na hu se niema ekoso o rediem ebra o start se oye adwuma no ni suban sesan wo de wa free honom enti bra wani ma me wo kan say wo hu se oni mema bi di agro wo hu se afi wo fa wachi na me bi sa wo se wo hu se wo fa wachi na chi no e na wo hu wo rediem se niema bi nkoyie okay na me hu se niema bi nkoyi wo be rediem ebi ni se misisi me trans kakra bi am ye driver ni me ko toileta ne moja efi mo ba service bi mpanimfo mo animu aho me sere me ka mandi na abreye eti eba asa oba na nkasa so mi mu esa de me call eye alaji ne ehobiem but me call ye manhunu hwe aduru alaji ne de maame no me nko ade manhunu hwe ana me bisa oba na se akuya mahu sesesei ufiri machi ene me mafoforo ededa and also there be na wo hwe amamere kusasefo amamara yakoya amaye ya die na kire se metimi ayesa na am si yo satisade a endie de be ma ye nyina ye trim atre ye ne se efiri da me ware wo eye ukuyada na your birthday ebesi enna me ne wo kase se be ma foforo bi enhunu ho dade a bibia ni ho na se be ma foforo afiri machi ni wadade a ene na yare a me ware ukuyada eba awso no ebesi efie num ni akira ansa na me sawo yare amana kono sa yare no ensa amra na dance die mra ema ye hu se me ware wo no wafiri machi because me ni adaje a me de ko ba bia ba de mi minimu a metimi aka o si dabi ma boni dua na me se na ye pai kromfo na wonye kromfo a wo ha wo ye de o se onware mi biem asem na baka nti ade wo boni dua se wo fa machi de a yare ne nsamra se wo fa machi a yare ne mma enti dua boni ye de hia ane maame wadaroma munka masemi bi maame efiri ho no emfie mi ensani otene baabi me so metem baabi ba kasa ne yemu yare no me yare ne sa abre no ikodu mpempenso bi a ye ka se ye be ye mi CS ye be ye surgery ti surgery ni mu no na me call back to mi fie ho ewo enkran na be ka kire mi nua na oye mabusua pani no menene call akuya no de odi animu ma yekoye ne ho ade ne ho sesesei no me wo hawo enti awaresem no omra na yenka na me yire no yese ye beye me operation o me ka me ho se omoa me na me so minya mayaresa ena oso yo wate enti dani duru ya ye share da ye koduru ye no be ma na ba ye no akuya ne nua be ma na ye frɛ ne kwadwo o pipi so bi etia omona ma na ye se na kontapoku ono na e kasai oba ye no na sem nyina ne se one ni nua ba no akasa na de ye beka ye ni nyina no waje atum sese no yenche ye me majapade ye me fie no yenche isan so be ware me no na me ye se japade na me se na asema obi a me yare a me dwene me nkwa ho sese me tenase kakra bi kura me sisi na me jamanan emoja nsonko a enti sese no saa na tie de ene japade na wo ho edan ni nesi ho no asasere nso na wo ho no ene momfa ne mope saa bra me kasa no so na eye madamfo hene no oba na kobo na mane a ono so nam kwaso a oba na nam kwaso a ohene ne nam kwaso a ohene ne ba ya ne se me so migina eye efie ho maduadua nnua hodo bebre na migina efie ne migina dua no ba ko ho dana na chia me no se
ajapoku na me se menua sese oba ne se wo se memra na monche mojapade na me se nana enye saa na tie ne se saa na oba ne ebeka kire wa ajapade ne na wo ho no sabi menkwa ene ho hia me ajapade no de wo pe bia wonye dai onfa ehwa na me ka kire menua no a oye mabusu apani se omeyenko na menkwa hwehwe ekoya mefa so ha menya menkwa ena me pie firifie ho enti wo mu a mekoya na chese o the pillars esisi asase no so ma yanka hwe minim se eye awale mu asem ena me yanka sanso mini ahode ha me de be kasa bebrebe enti firi ho no me fan se eye yebegu akiri wi efiada no ene na eye current asem a asie de asie ni se me ko ne nchen ekoka kire se akuya eye yawada no akuya se mfie miensani ena asem a eye yawaresem esiye enti se wo so nware ni mebiem magiatum ma yale hwemu kura no wa nka me ho ame yanko enu nti no makwakọ wale foforo se menen na wo nti se no adekodi a momu kurom eye adanse se wo so wo mpewu kunu bi mu a fabreme na sabi ejapade a me no trans no maye no ni esese me de ba wo ensenkan ye wo ho no yenka na sabi unya wa hoto na mso minya ma hoto ababa wo ya se mo be ka kire me se ejapoku me de minyae o na ye kuro me papa o wale nan de okoye o me ho ade e de man no eye me papa ankasa nso ono so o wale enan enti ye de awale dodo de enye ye problem ya ware dodo de enye ye problem enti se wa ware a enam si saa na ne wo ye ni nyina ne me soso me ye no me ye de gu eye wo akansum na da asembe to me no saa da na abehu se wa ware me ana se wo ware me enya amamre na me koye anam si yo ti wo kan saa na me soro ye ana me koye eti eye Friday na nwumre enkramofo begu akiriwie ya be wo ho na me hu se abrantie bi na wo twe ne okay abrantie bi aba eye mi fie ho efie no so ebom 3 bedrooms and 4 bedrooms but 4 bedrooms na one me yes 3 bedrooms na me wi a me team toilet and bath bibia wo mu wo de me enko asem ne so enti ba 4 bedrooms de one room pe na ma ya me team enti abrante na ba ya na chese me mete edan na chi na obe transione maame ni edi nkomo enti bo around 6 ko bo 7 na maame ka chance on sorry mo nko ja no kwai na omo sorry ya na omo pie ko ya to omo pie ko ya me so mete ho na me so me sorry ya na me ko wura me dem na me dai ti bi da hodi ade a chi anopa no na me sorry say e be di Easter na me so me time a ya de ba me say me samra review no me nua say me mra review no Easter year munti mi siesie fie ho na ma yede ma ba me ba no nim taba me san akọ back to Accra biem eti o ha na mu se oba akuye me yere no ode chance akototo enuane ne ade abesna ko wura dem ho ni sister nso so prepare bibi a onso de ko dem ho ti ho na madwen ye me se oba yi asama na o kan se mi ni evidence metimi de edi adanse se bi wa firi machi anase bibi te sa Yankopon ya dom se die evidence minim se eno na Yankopon amana bay ti maame ni ko wura ni nua na wo ye aduane ne ko wura adan nim no ena me nso me di akire ena me ko wura edem ho bi me ko na che se papa na eye Friday anwumre me hu se ote me fie ho no one me yire da me mpaso che se me yire da ne kukum abada se mo be ka kire me ni se eye me wagya me na enya de se one me wo honam ka kire papa se opani na oba ne da be ma ne kukum wo dem ho me dem ho wo mpaso me mpaso
atiefo mo efie ne da TV ne so no da TV so no de menini timu na na de ukoya odampa so no u video no because me say ko nyina no bikuta me camera nti wo hwe a me nante me firi asase no ma ye na fu kase adu na fu onim na e ko nti wo hwe video na ba hu se me nam board na se na wonim se be ma ne hyedem ho me sa nti wo ko nyina waso camera ne dada ena be ma na dwa ne ho da ho no onua ne to no be ma na oda ho be ma na dampa no so a we dwa ne ho no be oba no so ne da no kukum no kasa de to aso video ne de ye hwe o TV ne so ba wura mu no na be ma na wro ne ho study wo hu no sa na te oba na ko so oba na koda ne so sei me pa cho pepepe hwe no hu se wu twa video ne still no osan da ne so me pa cho ene de me ka kire ne se study ono se onyaye me no papa efiri na ekro unim se maami a waba me dem eye me ankasa me bre enam de asidan mempa ena dawi medwa ye me toilet me bibia so ena oba ye wadware unim se oba no onyaye me wo ye me yire oba no so wagya me busansa amamre kusasefo me sremo mon ka bi mame me dem me wanwan ne se wo ye video no senka oba yi obetimi ama be ma na sori a shatare kra na still woda ne so a de bota ye nyina so pese ye chibi tube Ghana ban mo abi mani aprema bodam Baja pade wo je free mi nsem me so bitu e ba ya alefo se me ye driver ni eso se mi ntimi ntra se don hwere mi ensa ko ti ha no osori akwan be pa so utie voice na obeti asema hoka o se be ma ne na ho me ho gina so ma me ma mintie ene ewo mu kakra mintie ene na ena me pese wo ya awe the person who say the ekoso nie se wati de me jona se ti se wo ba me dem ene me yire ebeda wani da ho why enie wani da ho da what don't pa no ba no yire 3 years it's no worry no be yes what you kusasi etino wadaroma medasi why medasi dia me pa no oso nyame dia o pa no ma wie because there me nwanwa e wa asemi mu ni se eja poku nka wura dem ho no no na nkeni kwan se oyire ekoda be ma ne boso but dem ho ne se ukita camera wutwa be ma ne dwa ne ho dampam but still no oba ne ekoda ne so how de oba no ne buta nyina ne se sese no eye kusasi amamere mu no oni bibia wo me na me se magya no de e na meka se me ba ma mintie sound no aseme na meka kire o no come on and so ka ta say ade wo ade ya na wuji free papa yes sir sama na oda wo yobi kunu ta eyire na oda ntem no me dem na oda wo de na botanya botu me dem na oda o se oni me agyae on fa hwe mere me ka kire so ko fa de ko de mere me no se oni me nyaaye ni sister nie why dance for me dan ya me dem etu hu hia ama wabushia me mesidan edem me ne me yire se ye ja wari o se nya wari o wo adwene ba na wo trim se wo me dem utimi ba na oba be dem na no come on wo dem e ye twaso me dan ya me mesi masa oye pepani bitimi wari do bi amepe oye pepani na wari no be ko oboku na me ko wari no be ka kire de se so ani mi agya me hu kura nyame bibi nti ena me pese wo ya awe the person who say the ekoso nie se wati de me jona se ti se wo ba me dem ene me yire ebeda wani da ho why enie wani da what don't pa no ba no yire 3 years it's no worry no be yes what you kusasi ni etino wadaroma medasi why medasi dia me pa no oso nyame
Dia pa no ma wie. Ene ne mpena no eno na da so efie ya akoye video wa wo dan na wasi a wo na oyire timu a entawantawa aba mu ntamu no eho ene oba de be ma ne bae Me pa cho no kura me dan a Satan we dan we kura mi sie na me bre kese sa bre na no yare a sabi me kwa adwuma ba de menya bia me se ye wo malam bi wo eye nsamwam ho se ne kodo odwan a ana ponche a no afre se yare ne mahuhu akade malam no ewi a kire no ne ba ankasa ne sibu pampa ne ba mi hu no okrum na wa yese se de wa boda na me fa ne tra me kem obedi mi fie be boroboso me eti akwala no ne hoto no wie ye no na o ka se opanyi maye obone na sa kwai wei na me maame ne me papa edemo nam so na se malam ne kondo odwan no afre se akua yare do wa hunu ho akwankyere ne akoto odwan ne de kɔ eti emma edan no mintiminsi behwe ba bia mi fire brama bransa na mitimi asi dan we ya nti ekire ye wu se one be ma foforo edampa no so a wo ye video we wie ye ne de ne si ekire me ya video no wie ye no ana me ka kire ne se akua de waye wagukusa asefo nyina ni mu ase amamara awo wo de hoahoa wo ho ama me gi wudi ye no anne waye saade enye we su na dikai baako one alaji bi mi firi kumase ko Accra anajo mi yare mu me ko ye no me dan ya me ko akodam no on say me pamcho watiefo momomoni na mo ho so tinted glass sa wutum na yeduma kire bobo na esum wa kira obi pia na ehwa anajo a de mu ye bia wo me kokoduru ye no na one be ma eda ena wabie window no wa glass ne ya tutumba wabie curtains no okay eti esansa na entawantawa we ntem ntim banko ena dan efie na nkasa kra no se de baabi a ye da ne sitie no se wudi kan ukọbọ door nu mu a na obi da bedroom ha on team bie eti hu se one be ma eda no na ye kwan ben so hu se obutu ne so obutu ne so anajo na eda uye eno so ye video eno de ma anye video na de wo mu ne se efiri ho no sa dan no me na mu biem etu se be ma ne butu ire so ade achi ye no eshiri boss no dia na ho ye wona gombia dia na ade achi ye no woni be ma ni nyina esan ba me so e wodan foforo na me tim na curtains and am dia asem glass bibia ni mu because edan nya dan ye dem osane be ma no e ba ho ene me be coin sabi kwafu kromfo nyina Bema na ono ne fa o yire no. Ono fa me yire no. Wa wo fie no. Wasan ye boat. Aba wo nchen abebo. Aba me nchen se me mpie no momome. Ade aja boku na untimi na o yire nana. Maame. Me gina hoi. Ma ye bi pen. Na me gusu anso enei na yare enti. Me nkwa ho ahia me enti saa agoro no. Me di abafom. Sabi. Wone me yire da wie ye no. Wasan ade achi wasan sore ba me so. Se me mpie me na no momome. Ade ba ko wo msa sa bre no soso no na ye me ba ye frɛ no manager ye frɛ ni manager ɛna me nua pani akwasi adom nyame nhira mo sama kurokura me besi ne sa bre no na wa ma me sika bi a ɛsɛ me de kokotua wo producer mo frɛ akua entoso mame why no wontie nkomo ebi na asam na sɛ e too good to believe Osama oka no wonu oba na ware wakọ esirem sebe wakọ akwaye ne ho ade se muntam kura etete a yesi yeje aware guo nso wo ho moya amamre bi ejae awade ansan wo kofa bema me pa chawo bibia ni ho mo anya amamre bia ono anu an se yeste ye hia kwa so na wo hia obi na se awura me no ya bye no ano na ubo na busuafo amane ne bra na mimi nim no eye kwadwo a ofri eboasi pipi so ho no do koko no wono ena me ne mabusua pani ekọ no ho ena oje tu mu se awale ne de ompene emani hu no on di animu mde ekototo ne me nyina ma ya aware enti aware no waje asi ho wo ka ho asem bibia ebe ye boko eno akiri a me yare na ye frɛ na obaaye ena kwadwo ena be gina ho ne nua ba no ebe che me japade to mu che japade na me sorry se me de mayaresa enti na me frɛ no all right me ba obakuya good morning Morning me do papa na ho tete nyame adom pa chonso
Ya frame Maame Frimpomaa na ajapoku wa ha se ha ye Lawson TV Kumase ne nsam a wo ka no ehwehwe maso kakra na oya bewie enti gina so na de enti a ode oba ye no wo beka moate na wayi anu enti gina so kakra bi ma me meba wo nchen why ajapoku anti akua wo so to aso na de enti a ode ne ba ye no kana wontie Obakua, good morning. Obakua meba ajapoku kasa ho tie no ha mpacho ajapoku kasa ho tie no ha. Okay. All right, what you? Akua opoku mechia o ananopay. Oh, me do papa me do too. Ayo, Akua. Yes. Me ne wo asetra no de wo de ye mema ene wo da no. A na anu ye be ma no wabeda wie. Mi uwie ya wasa de mako police station. Eno ena sese no se de a police for no enkomo a yetena ase se be ya asomdwe beba enu nti ene aba be wie ewo Lawson TV ha isan se wabo me kokko se efiri na ekro no se mi hu se woni be ma bi aba me dan na me damu no mi ni hu kwan se me kwhyen be ma no me yere ne wo se wagya me wonfa bibia amre me yenya amamre bia but enye baako enye mienu utimi de be ma ba me dem kra e ma be ma no sore woni mienu no ma zurukia rasia e ba me so samo be bo me ni nyina achi no police report on da ho no a police fo abo me kokko sasem warning letter sasem me opoku se ma nhwe na me no mienu ntam asem e fa awale no ho awale asem ye fa nko police station se be ma bi ba wo ho na me bete ne warning a menya asem enu nti ena da TV no so no sa wo hwe a enu nti me pass bia me no aba Lawson TV me japade a eye me fie a mesi a wutim sabi me nu first ne de minim se eye wodo entias because ade ba ko a me kaya de wo hia na ka kire ne mame me japade a eye me fie na wote no me do free kumase konkran na ma anya wabro won so wanya asase ni bi wo won asase ni enya ba ko mpo wo won asase ni bi me de ba ko pe a mete so ani me fie no me srew me pa cho se ba ya asumdue be ba no kusase fo mpanimfo momoa me na akuya ntum firi me fie Ghana mpanimfo momoa me na se kusase fo amamre mu no e kire se wo kunu na be ma na ye wo ho ade na wo momo ba na wo se wo mpe no nese wo san kofa be ma beto me dan a me dem me mpa me da so sabi obota ye nyina ne se meye bibia de me be ko jail na wafa me fie Ghana mpanimfo o mampani mahama ministers me srem momo na maye mobo se madane yarefo akuya me srew to firi fie ho na asomdwe mra na obi amfa ne ho de wanya no me musa efi asase na de man na wodi udin aye pepa no de wato ni nyina afa me de na me din da so no me srew me nu ni bibia ye to firi ho na asomdwe mra sabe ya me nya abayama na ye bia me enko jeli me Same obema me ti ho me mpa me da so dan ya me no team badwa ye na okofa bema enye baako nya mienu de me me de mani behunu ye ne da TV no so no empanifo Ghana empanifo momo ame me da mase Lawson TV makuya me tie Me do papa. Hello. Obakuya mbacho ye tie o Aha, madam. Me pa cho asem na yikuno the former husband said to Popoto or can. Mumbisa say, me wale ni we no Fiena na o si Fieni we no wale. Obakuya meba ye bebe fie ne so wo se wo former husband hono no me be se me bam mokwaya amamre ni amane ye wo ho ade aware ni igu no ya amamre agu aware no Me pa cho de awale ja ye ne ba ye ni maame me ne me kunu na wote hono mo no me ka sofa ya ba sofa wo kuro we mu enye oba bia na beti sa de na tu me hai me dan wo Kumase e de me huti but awale ma me beda na ti dem wo ha ma enzo toy e ma dan ne ho ngai e bugu ye so e ma be bia ye de kete be dampo no na e ye din but me ka kire me kunu se abrabo bia sa na mo be cha mo be bra ansa na ma ye ni e die ko hai dan ye ntina kuro yi mu na nyame be ye yadom ama yesigai na mimi nimye wo mimu ye besidai disane same so anya ha minute
Oba dear me pese me wone say, wo ka say, was your former husband. And a maybe so say, Moya mamre, I disefata, see a DJ warrior, Moya sama mrene jawari no. Ya mamre ne say, was dear to no say to coconut one, or frame a busiafo, Efro no busiafo, Efro or Hene, say our Lena Gusianka Fiano, and to Soviano or Becca and why I send Massa Udu. And they tell you know, they made their mamma or for Wale, I watch and hear a kawa and hear it them with the CA. Or no, they go out and me. I got a couple now by and tell them telling Walisi. But I mean, Fabi, be idea that's it, Majao. But you don't want to walk on Wale or these videos. Now I'm spending my own shit. That an idea, Ntianti akuya sa video ya odi aba me de ato TV so a be ma da ho awro ne ho a woda ne kokomuin video no da so da TV no so sa video we call so ansa na me ba tie me kakra me ba cho sa video we a wode be kire ye e call so ansa na wu se wakwa ware ana so ware ye ansa na so kofa be ma ba fie ho video we Friday ya chemu ya lewi ano awale so 4 years 3 years ne ne bananti wacha ka wa ma ne yire ne bananti video we for so Friday we ya Mati jina suma me ajapoku wo kwaware no obo yiri yamane se opese wo ware oba bi kan ho ana me pa cho da bi sabre me wa ayaresemu no na me de ware enya sa wo na odi kan committee ye because no oba ne teme ba enta wonta wasimuntam na se opese wo ware oba fofora amamre ni amane kwan ye fa so gya ye yire no wanye de tosu mienu se wo be pata oba na so ne be kasa se bia me ware foforo no eno so wanye o wa wanka wa fi na chi akwa ware oba foforo ene so no so otumi so ware be ma foforo me pa cho sabre ni nyina no so wa gya me enu nti na me ka se eye onua be ma jina so ma me ba eye onua be ma no na me ne mabusua pani akọde nchei wa hu se me ba wo kasa no wo so obi adi we yire me boa enti se wo ye wo yire a adenti na wo free na chi akwaware wo se wo de ensi kwan se ware bebre o adenti na wo free na chi akwaware no wa mo na mane se mpese me ware bi kan ho me pa cho de enti a me kwaware he no sa tama me yare ewo ayare sabia no me ba ne nchen efre onua be ma no ho no ena onua ba ma ne ba ya o mo ne sovia ne kurum ho hin se enye mayare se yare no a me ka ho asem no so de efie che eni magyapade a me wo ho asem bae eti busan se ye che dan me ko hin mani na chi me se fie no pa because abra me yare eti ho no na ma me ko fa oba foforo se na ase me banti akua de gina so ye din mame asa aware wo so wadi kan aware wajai e na be hye akua e ware no e na ntawantawa ba se officially mu be jai se eya kan amamre mu ode ne wonsa bebro ne ade no mu anya san hyehye ne nyina o ba wonsa kwaye oba foforo ho ade nti sa ba na waye ne ho ade no wo ka kire ne se wo wayire wo ho e ka kire se me wayire no no ti ase so be second wife woni me ajai etu onu ajai me ba onu ajai no afọ oba foforo a wo si be ma bi edi oyire no me ti ase sa de ma me ka se be ma bi edi me yire akua no o si onyaye me na won so e wajai na wonyaye no me so me nyaye no jaya me nyaye no ne eyese amamere mu no sa me bi de ba bi o ne me ka bi am ka kire se oye me yire me nyaye no because ye de emoja ene ya apam enti se ye jaya eniema ye de koye amamere no minimi se ebe wo me sunsunsu aso etimi ntimi mie ma no mfa ma no enka se ye jai antekua me pacho amamere ni amane na mokoye ya mutwa emoa moja edigu so no makotwitwa sa amamere ni mu de agya ware no me do papa me ka se me wale bi mu no me wo mpanyefo wo ho ye nkogu awale no ye gusu aye tata no no so wo kokumasi aba kokumasi aba no na me dan wa homachi am hu say where the videos be atani amame enti me download le aye kunu no oye where the wa so de dem a wo gu vela wo check awa wo bi ve ni pro ba ni enti eye me wo dire me pa o ka so ya le amanse no te ka be ma me do no makuma mo eye se to me ne da ne te mo e fo mo na me ne ho na me jene be ma no na me jene ti bia me ne be ma ne ye dai nti akua be ma wo dwene wo na atimi kwafa be ma foforo e beto ne mpa so mame enye ne mpa so se 4 years ni a waja me si wa wafo wale oba foforo so se ne yere ne mi amundisa ne se da do so no be da me nten mundisa no so se ne yere ne mi a ensu do se ni no ma me top money so se ne yere ne mi a ensu do se no be da me nten
o se na yire me ame yale da yale me 90 ti ame de besere mo a mo mi sa ne se wada hye me wada di fa me ana so wale mienu a mo se mo ko no wale mienu a wo hye na ne ma oba no oba bia ede mo meda ho ene wo tena ye wo dia ha ye wo dia mo ndi sa ne se to kokoko ye wedding edi video se se ne me edi ne yire betina fie ha oni ne yire na edi akwaniaba ne yire se ne ka mu no okọ no oba body a me ma dia wo plot no san se ya che na akosi wo mo no kwadu nyina no oni ne yire na etwedi me se ne be enti bro poku sa wo wa fa kire dikan akwa ware dia na sa ware no watwam me pa chawo na wosen ka wo twen e ma amamre ni amane na amokoye wosire mu no nka mutimi koyi firi honom ansa na wonso waware but fie miensa mu ntam te ya ntawantawa no wo de wa fa kire akwa ware o na akwato se be ma da no so de a wo mini ya pim wati kwa apan me pa chawo de ewo mu nyina ne se enya be ma wadi me yire no oyire se wo beda ne nchen da ben wose oni me yajai de di nka enya we na ye police station di nka ya wode me akọ busan se awale ya bisa no wa ojina akua aye ukunu Mr. Opoku na ka sai akua me pa cho police station unika awale ho fa me ko police station de di nka me dia me so na najo enwo so wa wuro ho nyina akọ me dia wo nsuo no mu ana me so da me eh daddy wo bo me dia bone be na ma ye wo bo me dia akua ye kom na men kasa ko kasa no mankadi o kasa ne mankadi ye kom wo bo me dia na me say eh daddy ade na wo ye ni wo say papa na ti na me sa to wa papa ti a ni wo busia wo ko ye no ho ade o tie enti se ni ya ade ne enya e wo so de me ko abusia ko no ko kasa sei na oba mo de tie no wo ye ni na wo ni to me so ti me bo me ko e ma me ye mo tie me papa enti me kai na wo bo me tra me na me ko te jenu ni na me de for police station se e ko ya ba ma de me pass ni enti mun ka di ma me police for ni ka say yen ko fie ni yen ko fie se enti mo mutra nya ni ngai di ya ma ni sa de to to ta ta tem se so bu to me so di me so ko yere die mu a nya me nje wo kra e siri won tem ni nyina chi no na me ti awale no me ta awale but de me wan se asem wo ye ba ya ye ka me so wa bo me dia me wale die mu no na wa ko wale a check what the videos na ye den e dia send me hu jiri me papa anti akua me pa cho say aware no be ma na ko ware oso de me ma be fie wonom na chese automatically ni kura no magu awade empa ne hu fi madam ke empa na ye da so no e ye me na me de me pasiri kuma se de be wale no e no kura na me ne ja ye na me hu se wa ko wale na me hu se ni awale ni wo be me yi sampa ni fi me se me ne be ma ko from be da sampa no so da e wo ye nti ya mpasa be ma na obeto no odem wonom no ye ompena Friday way and o fie akwancho mba so ena mi bisa o se sa be ma na obeto ne mpa no so no ompena no no I me hu ni nipa but dabi uni pasa se me se eye wo mpena enya me mpena oba ye ne yete ho no mu e di nkomo dabi o be ma na ukoda ne kokoso kra na be ma na dwa ne ho nti mi bisa se uni ne hyehye ho o che trouser and o twire ho se na me se sa so te wo ese no nkyere se wa beto se obi teme dem a na enya me nko aso eye me mpena dabi ante akua na be ma ya woro ne bo ne top bibia nhye no me say o shetro ba ne bo wa woro na tare video ni da TV so ye nyina ye hwe na echu gina dem o Mr. South enti ante akua woni ma yenka no kre wo ha mi bisa for the last time be ma na wodampa ne so wa woro ne bo no eye wo mpena Maame me ye nipa me nyi said me nya aboa oba yes or no me say mun bisa said Opoku say o se na yere ne me no na dudu o say na obeda me de oba akua me pa cho be ma na woda ne bo wo mpa ne so no eye wo mpena onya me mpena se dia be ma dia ba nyina ne se ono ware ye no asase ena moto ya mosi fie si so akire won so watoton sase ni be aye containers asi so se aware egu a ye charge apade ena ade ye mienu so a ba ko fa ba ko na ba ko afa de aka enti tu free fie ona no mpenafo no monkonkwo tena wo de ne so na ne de nka munyan ma no on sa men kopot me efie na si ho no mo no me koto sa dan we nchesi
Papa we si me to chine se me fa sika ne ma no. E dan ne nkan se na me kwoto be boss me wa dance fo a o mo gina machi. From a wo de mo nya nsitemu. Wo de mo nse mo de asamo be da mo ni mo a mo nya nsitemu. Mo nfa akire na mo nya nsitemu. Se me je se to poku dan a me de ne dan be ma mo. Se me nge ne dan so a ye be koko. Obakua ne ba ne sen na asase na damfo ohene ne de che no no. Wo di na wakrata so abre ye ono ni momu adamfo ne de ache mo. Asase ben ya. Ose na damfo bi ayare ma mo de ne ko pani na wo hwe oyade no. Papa ne che wasase. Ye mumienu ono mpo na ye na damfo ba wo di na odi akwaye krata no. Papa ne che me masase. Da bi wo che ono bra opokui. Ba bi adu containers na si no ose na damfo ohene bi na de che mo. Ni papa o che masase a me di ni akoye no. Onfa ne no mama mo na mo frɛ ni pa ne bi sam. Me do obi an che masase ye. Enti mo ni mu no wo. Eni pakura wo che masase na ono nim to wa che masase a me di me ko a me di akoye a ono nka ho bi. Mo ma onfa sa ni pa ne no ma emma mo. Mate anti akua wukunu kan bibi se oyare kakra na ojane na ya moja wo be man so de ba sa mimi se metimi aka se betimi ama ne be makura no timachi aba wade na ontimi ne wo nana. Me kase be ma na o te ho no mo no ontimi no oba nda na ma dituro me ne tuna ye ma amfa na kida but ye ka ya wo ni amani a papa we o te ho no mo de mi afa mu no me do papa anu ya de sama me ne tena ne ni fe ne de ne ya te atena pa me wale ne na mo 38 years se na o ka so ne me ga no me ne nta mo te ye na me 49 years ko 50 years me ne na da na te de ma nya amanya pass de mo da na me ga wale ana obi nku na kokko be de efa me njano se wa ye but ya wo ne de na wo ho but enu ntimi ngwa wale asamba mu ka na be ma na te no ho ase na niema bi a wo ye wo no wajai na wo ba no so niema bi a wo ye na be ma ne pe no wajai ye gu so ye ka asem na ye wie no akọ wale aheka wa agugo nti de na nka menye ye na me ba tuma so sa be pe me ne wo be hu so bi te me de ma wa video di akọ se me mpena no no wo di be ma no wo di nipa a wo ye obi wo me de ma na che se me mpena na empa na oda so no oba ne be ma de se petro ni ja empa na oda so no kurampo ya dance ekese na se wokọ wadanfo oba dem anti akua tie me anti akua wonya akora sabe wonya akora be ma wokọ oba dem atimi kwa woro obo eda mpa so akonwa si wo sister ba wonche wote akonwam na me sister ti maintain ye di nkomo ne sister video ne di dance video wo sister ti akonwa so na me sister ti ekire one video na me pesa de tente bra no pe no video nti me so na me tenken kura na me ntem ben so ya sa na me de me ho say je so de be me ya relax it down pass wo sister so tie akonwa so nti oba wonim amamre ni amane amoye ede je aware eminim sa ahyase na odo e wo ho enti se montamu ti amomfa kwan paso na bema mbacho na busuafo ese wukọ krom ho no a hwan ho na wukọ sabi bread yasa papa na oje awale no eye akua no ne papa won ne tran o papa ankasa de wawu sa papa na ankasa wawu papa ni wuo nso amamre bi o ka ase ni wuo achi no efisi wo me kura na me da me papa ni wuye no me da abontene na wotwe ne achiri bede akokọ akonfem aponche hayagro ekoye ayie ansiye na ni nyina achi no ye wie ya ye baaye no asem we baaye no ena onua be ma no wosesese papa no oni hobiem enti bibia ni a enti oba ne ka se onware mi nyina achi ni nyina ko wie ni nua be ma no so tese mbese ye ko sirem ne de mi sese mi kodru pisiga ho a mi hunu ba bia bi adentia ho no minima kura na se ena ho no so ye sere akura ni din de sen men kai kura ba bia ukoye oba ho ade won kai kuro ni din e se kuro ni na ye pisiga no eti se ye de usi akura no ese kire ye akua afie no ode mi ko mu opisiga no de minim ena ne bra panin so ye hospital ne kase akonye hospital eno so minim ho by luck unfortunately ye koye no ho ade na akonye na tukwaye akonye ne ye hwan ya eye opapa no ne nua opapa no fanse ne won hwe papa na chi okay nti de o hwe kire na tukwan se ye ka se ye kosirem ne yakwa akogu aware a untimi hu kwan emfe ye betimi anye se mi koduru ai pisiga ho na ma bo papa ne din
Obakuya. Me do papa. Said the bear obed do who now couldn't swat no. Says also a quack worry. Now a cobase be on only a second wife or Warua can way. Oh, only now for your wedding was sorry there. I bet now. I sorry for the minimum pay and while you. And now maybe so bad says so what check I want you know I. Okay. And maybe son say, open no be while or catch it or you know so Debbie or catch it on in the area jai 4 years and son or bad while and to know the new could know him say or it be I'm okay. And as I did, Casachiro could say, me say own jai me life and yet they. Auntie, we only a japoku on ma. Many 9 years 5 times me one now for 5 times. Se wa bra ba wo free machi ene me ma foforo da nintia hwe me pam to watie fo mu ntie ye wo abrantie bi wo eye sahwi ye frɛ no eye titi papai mami o catch on mami anum eye akua opoku anasa akua azeba na numu ton se sa brantie na ya brantie o ba wiase woni ne da ya ne ho etimi ebaaye abrantie etimi betra mi fie burafe na minim me na wale atna se ache eye titi oba betra mi fie burafe na minim se woni me yire ewo bibie mimi wachiman ye frɛ ni kofi ewo kumasi ha obi opa ba bia tra yanya dai onyi ba bi tan ye fie security gate wachiman ye de ma ne tra mu abrantie betra ho fie bebrebe se me yiri wo ko fie ho ana me se me ware na me nya ware ni nya na ne mpra ne sa abrantie eno kra de yen kan se minim mimi ware ababa we ne tenkran no mimi fie na won kan na bitim no wotimi invite titi ama titi ba fie ho wotimbe di ba bosome mimi kwa adwuma efie ne self contain no matoto punum watoto punum no ne ba ma ne hye ho na me nso me kwa adwuma eno na se unyin sen no eye ne mpra kofi a waye me watchman no sa kofi otimi ba me fie na wotwa me board ye watete nkonto mre bibia no de ama brantia no se de kwa saaban media minim hye minim se eye me fie na no wote akua tu free fie me mpesa ma bobo nsam so ade mi tu fi court wo ho yo ope court Ghana emra ene Ghana mpanimfo muntie masem say ware kusasi ni ba ema kusasi ni ba ni free yakunachi ebo adwaman ene mema ahodo de da oba ya ware wo a kusasi ni ba wutimi ne bema beda ewo mi anu me ware mi nya ware ye ni ane kus bema tibi beda eba bema no sore eba mi fie mi dan ya mi dan mu se obebo me Yankopon bebusa wo akua mi ni hwe ka Yankopon ne Ghana mpanimfo mu ni bi ma me ajabo ko da mutim no hwan di na wo asase ne krata so okay anti akua oba akua me pacho ni die ma na ye Friday next week ye behia wo Lawson ha sei me pacho yo mpacho mo ofan ye wa ho ju run about okuma se dabe na betimi aba say me so no me wa busiafo me bo mama ni mate bo busiafo amane na oni ajapoku mra mehia na ye nhwe ba bi ye de asem because ye kase ye jam a ensem a mo beka no ebegum mienu nyina mo mfi enti mo mra ne yentena se ne yenka amamre asem why ajapoku anti asa na obe wale mi o fie na si wo no na timi amma mo adanse fo be ye 3 na mo mfle wo mo na mo bisa wo mo na wo mo nka de mate into dia wo ba wadanse bi a wo no woni obusua ba mo famra why me say adanse bi a wo e wo fie no ho no say woni obusuafo oba ya na mo de aba why all right inti ajaboku ma yemfa nkonko ha next week no oni producer nkasa na data mo betimi aba ne yenhia wo ha ne yenyina yentena asem ne so why me pacho mi na wase Lawson TV atiefo ane ahwefo me da mase bebre se makama asem mama me na modi masem mama me Yankopon hyiram na adwuma nyam koso elder Maame Frimpomaa asemo mpanifo ka asem bi kese o kwa ware a bisa ya na ye fa no tra na se topoku aso wa hia kusase ni ba nti wakọ pusiga akọ ekura akọ ya amamre ni amane bia aware yenti aware ase ansa na yetu ho anamo awase ye kasa asemi ahaya Afisem na ye be kasa asemi ya wone ama bebre wo ho a
se nipa utu anamon fa aware ho se wote ase yɛnhwɛ nipa na ho fe yɛnhwɛ sɛ ne wote a sɛ mehia wo bi sɛ ne wote a omfa ne ma bi enkeka ho nhwɛ ansa ne wotu anamon ohwɛ bra poku a na amfo wa so de ga ubisa ansa ne yire na sɛ o wa no yɛ kokwa na asa mema ne bi o mu kokwa echi wo mu prekopɛ na o mu gi wo ho anye nti mehwɛ a poku pebruni oba kokko na ni je ho ohwɛ sister ye obeda afidie su ya wo ye kokko pa nti na kyese ba bi ofire ene na mamre ene kwa obefa so obeye ne ho ade ne ha no enka omfiri kumase ha emforo ka sama hia wo ba bi wo so ofiri pusiga wo ekusase ne nti ma bia tuma pene so ekoye ne ho ade ede na ba ye meyire enka nya bone na emom ekwan ofa so tu sa na mo no wo hye aniso niema ena di tu anamon no neno nso ena de abewie ne yi ni sei na Maame Frimpomaa yenka no kore wom eno na wubusa ho asema na America bema so wo oba na oni gye ne ho so ope no na watumi atwa kwa tentente se wo kwaye oba ne ho ade de na ba sa wo ware no a enye sa akwan na se odo oba no so fa so sa wo bedru ye no me ne oba na nya kasakasa me ne na anya asem ma fira kire me yare ono ne de me hwe no ono na anhwe me wantumi anhwe ho asem bia anka wo se makoware me so makoware oh na no sanfom so no de ho no poku no na anya de o me yanka no kure wom poku anya de so oba no mpe no na bibia si won ne ntam na wutumi ngwa ne bie wa boa na monya amamre ene hyehyeye wo ho nwa ware no ansa na obetu anamo a watu anamo Maame Frimpomaa busa no wo se wanka nkyere wo ba no ana wakware wakwaya yefra heka nyina ya jade asa eduru ba bia ya na mema no ye wosu bi wo ye ho se ye mom de ye tibi fa ma ne bi but oba nso de wo se obi afa oyire sa oyire so beka se obi afa ni kunu obi so afa ni kunu ana obi a oba nso akwa na wo de ne ba ye wo sori a nso oba no kura se na wontumi kura na wo sori a wo ne wodam nom ne ade a enema bi koso a producers so mo ha adwen da wo video mo de ato so mo se ejapo kuntimi nhye mpaboa kyese wote ba bia wa woroworo ne mpaboa asam no hu akwa ejapo ku ehyehye no tiwe wa woro ne mpaboa kyese ba bia ne nsa ne nam na nye yize sa ene da so no na mom ewiase ho ade a ebeya ya pa ane se oba woye wayi na obi aye na yi ye oba woye wayi na obi aye na yi dangerous so wa ha betutu hu na wakohu se be ma sisi echi bare na no kwachi ayire tan na obutu yire so na suhum speed a wo nko no wo no kobro so wo ka wo fa go speed na se ono no so mu no zabre speed a wo ko no wo sha dia na mfifire bi na wo se sa be ma no so obe impress agi o nti obe yire no ho so obi yire nti oba be boy djuma agi first show there ujeja wo dia anu de wala nti abasa dia wo do last kida guso na asem we ya na ya na mema no Maame Frimpomaa ne sro me kasa asem we mema no ye nhye no nso ohu ba bi a wo mokokɔ ya wo ya no se wo yonko nso mokokɔ hɔ a ebe ye ne ya sure eno de ya de da ho oba bia nso kire nyenan se wo fa na chi akɔfɔ oba afoforo de aba no enti ayese ono no pese ne wo ye no ono nso pese wo ye obi na emom yanka nkyerɛ oba yi kura de se akua yanka nkyerɛ akua se no kura ni se oba ma yesa oba nso uni ho kwan uni ho kwan se wo yesa na emom wahuru sister Oyerepa opoku pa ba ma no wadampa no so onye dipa eto asa wo wo na bodwe sane ne kokko ono so ye brane pa sane wo si dampa ni mu no a na wakoa no kotodwa no a no sa brane misuro ma ne nkwa se de no asi a relax e chi na ni dampa no so no serious ka me beba ho oba ene ni kunu fie o Maame Frimpomaa so ya bema ene da TV no so no oba ni kunu fie se o ya bema ho na unsura de kura na oba dam de bema bia ni tufo oba dam enko waya hwan oba dam enko ho opa wonkwa serious se de na wasi atwi na ni da nka bema ni wura wokra okuta camera no nka bo ho so se bia wo pe watare kra hye eyetuo no de ba fa train sabre no kuzo wadi nkwase asem
Abrante no so oda ho no kra wo hwe ma wo yire o. Ba me hwe sare wasi akon no kotodwe na wo yire. O ya no kre. O yire on say ebra brema no etwa camera no de camera no to so a wo twa no. Once oba no for so be da no so pese o protect no. Every camera nim every say ono so you obi. Boy, egunu. Mateda. Ene ye mali dia awoda ene ye mali dia ne birthday. Ma ye afasi mami ye bre no ekopa afasi mami ya. Afasi mami. Hip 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 hooray and a mali dia ne birthday etime dia mekane se mali dia happy birthday to you erade hira o na wakoma so ade nyina omane mremu ma o empaye bia wabɔ ne kokoam nyankopɔn emani mpie ni so twede amponye wakoma so ade emma o nyame hira o papa happy birthday darling. Thank you dear. Naga me nkwara me di birthday no. Nti bobo so mame. March 4 nyina ye mam happy birthday. Na no na ye me nana Mimi edie e na fe Mr. Boafo ke Boafo eye Kumaka 83 students na ono so eye ne birthday enra e na me baba konso so e wo your friend say filling station your friend of Freeman no so ye ne birthday enti wo ma ye di birthday nyina e na Maame Patricia de e na no ye ma na you know abranti wono nti obia enen so ye ne dia okay all right nti ene what would you birthday bia na edu mali dia birthday so say ya one me boss one me boss ena ya na edi pa cho mo de ya wie photo ni ho adwuma nti mo nkom ani mayen say mali dia di birthday say ya one me boss sometime otu a champion be maboada ono ene general manager edema Promise Broadcasting Limited Oyerepa TV Oyerepa Radio Promise TV Promise Radio sometime otu a champion be maboada ene won so wawoda me boss bi tu chama wate say ye ka boss me say oye boss mu boss me kwa na mete ase me na minim de America this man is a boss mu boss until sometime ene Joe Samba energy 2 Joe 3 Joe 4 Joe Bibia sometime out to a champion Bema Boada happy birthday nti ya na wa allow cash out na ya exchange why sometime out here me boss what you say nti ya na wa allow cash out every ambwa me boss ina your birthday allow cash out do ni birthday ocheche nti sometime away simple cry obi che voice bensia yes ka voice bensia nti we dey me boss sometime Tedi America no Oyerepa eya me nsusu mi dey say enti won so cheche me so mali dey on so cheche ye na e ready maya no